Sɛ ɛnɛ Friday weekends mu a ɛne ɛkɔ nti no, wo stories bi a na anɔpa yi no ɛwɔ sɛ wo nsa ka bi a, yɛde wo nsɛm pii na ɛde brɛ tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na ma memfa ntom anim sɛ ɛyɛ anora ɛna FIFA ɛde ɔma awards ɛde baeɛ, anaasɛ nominee for 2025 awards wɔn ɛde baeɛ. Yɛde wo nsɛm pii na ɛde brɛ tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Ne mmom ansa na no, ma memfa ntom anim sɛ after UEFA Champions League, deɛ teɛ no sɛ anora Thursday yɛnya Europa League ɛna afei Conference League matches a ɛbaa so. Na deɛ teɛ sɛ anora ɛwɔ Switzerland, team a from sɛ FC Basel ɛtena fie, wɔn hyɛ 1986 UEFA Champions League winners, team a from sɛ Steaua Bucharest from Romania, by 3 goals to 1. Ɛno akyi, anora Red Star Belgrade ɛtena fie ɛwɔ Serbia, wɔn hyɛ baako ama Lee ɛntimante. Na ɛyɛ former Inter Milan ɔmo player no ɛfɛ no Marko Arnautovic ɛna de penalty ɛhyɛ the only goal ɛde ma Red Star Belgrade. Afei Dinamo Kreb, Dinamo Kiev, anaasɛ wɔyɛ Dinamo Zagreb rather, wɔn tena fie wɔ Croatia, ɛ lose 3-0 ɛde ma away side a yɛfrɛ sɛ Celta de Vigo. Malmo FF ɛwɔ Sweden, wɔn lose 1-0 ɛde ma Panathinaikos from Greece. Ɛna afei Midtjylland ɛtena fie wɔ Denmark, wɔn hyɛ 3 ɛma Celtic, wɔn te kanu baako. Afei OGC Nice ɛwɔ France, wɔn lose 3-1 ɛde ma Freiburg from Germany. Afei team ɛfrɛ sɛ RB Salzburg, wɔn nso tena fie ɛwɔ Austria. Deɛ tɛn sɛ Salzburg team no, wɔn hyɛ mmienu ɛma team a yɛfrɛ sɛ Go Ahead Eagles from Netherlands, ɔmo ntoma nte. Afei Sturm Graz ɛtena fie, wɔn ɛne team ɛfrɛ sɛ Nottingham Forest ɛbɔ goalless draw. Utrecht ɛtena fie ne Porto ɛbɔ 1-1. Aston Villa ɛwɔ Villa Park ando, ɔmo hyɛ 2 ɛma Maccabi Tel Aviv from Israel, ɔmo ntoma nte. Bologna team ɛtena fie, wɔn ne Brann FK ɛbɔ goalless draw. Afei Braga ɛtena fie lose 3-4 ɛde ma team ɛfrɛ sɛ Genk. Ano akyi, maame nfa to wɔn sɛ Ferencvaros ɛwɔ Hungary, wɔn hyɛ 3 ɛma Ludogorets Razgrad from Bulgaria, ɔmo te kanu baako. Ɛna afei PAOK Thessaloniki ɛwɔ Greece, ɔmo hyɛ 4 ɛma Young Boys from ɔmo yɛ from sɛ Switzerland, wɔn ntimante. Ɛno akyi, team from sɛ Rangers ɛtena fie ɛwɔ Scotland, wɔn lose 2-0 ɛde ma AS Roma. Ɛna afei Real Betis ɛtena fie ɛwɔ Spain, wɔn hyɛ 2 ɛma Lyon, wɔn ntimante. Afei Stuttgart team nso hyɛ 2 ɛwɔ Germany ɛma Feyenoord team ntimante. Ɛna afei Viktoria Plzen ɛtena fie ɛwɔ Czech Republic ɛne Fenerbahce ɛbɔ goalless draw. Nti wei ɛyɛ matches a andra ɛbaa so ɛwɔ UEFA Europa League no mu a ɛna anɔpa yi yɛde wo nsɛm pii na ɛde ma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na mani ka ka kyɛ sɛ Champions League no deɛ, ɛdi kan baa so bɛyɛ sɛ nano Tuesday ɛna afei Wednesday no. Na deɛ tie sɛ UEFA foɔ no ɛde wɔn anaasɛ line up ɛde aba. Na wei no ɛyɛ 11 players a wɔn bɔ ne bɔ so ani Tuesday ɛna afei Wednesday matches a ɛbaa so ɛwɔ UEFA Champions League no mu. Na according to UEFA foɔ no, wɔn ɛbɔ 3-4-3 formation. Wɔn ɛfa Bayern Munich goalkeeper yɛfrɛ sɛ Manuel Neuer. Ɛno akyi, Derrick Luckassen esi n'akan ɛde ma team a yɛfrɛ sɛ Pafos. Wɔn fa team a yɛfrɛ sɛ Eintracht Frankfurt, wɔn player yɛfrɛ sɛ Robin Koch. Ɛno akyi, Carlos Augusto wɔsi n'akan ɛde ma team a yɛfrɛ sɛ Inter Milan. Wokɔ mfimfini a, wɔn fa aberante yɛfrɛ sɛ Carlos Forbs, wɔsi n'akan ɛde ma team a yɛfrɛ sɛ Club Brugge. Ɛno akyi, wɔn fa Ibrahim Maza, wɔsi n'akan ɛde ma Bayer Leverkusen. Alexis McAllister ɛbɔ ma Liverpool. Wɔn fa Davide Zappacosta, wɔsi n'akan ɛde ma team a yɛfrɛ sɛ Atalanta. Ɛna afei attack no, wɔn fa Phil Foden, wɔbɔ ɛde ma Man City. Ɛno akyi, Victor Osimhen esi n'akan ɛde ma Galatasaray. Ɛna afei Mikel Merino ɛbɔ ɛde ma team a yɛfrɛ sɛ Arsenal. Eti wei ɛyɛ starting 11 a UEFA foɔ no ɛde ba ɛna anɔpɛ ne ɛde wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na away from UEFA no, yɛntoa so, ɛsiane sɛ mene kan kyerɛ sɛ andra FIFA foɔ no ɛde 2025 nominees awards ɛde bae. Na FIFA awards a ɛwɔ sɛ ɛba so no, andra FIFA foɔ no wɔn sɛ criteria no, deɛ ten sɛ last last year ɛhyɛ aseɛ koraa sɛ ɛyɛ 21st August ɛbɛpem 10th August yi ɛna sɛ ɛhyɛ aseɛ. Na maame fa to anim sɛ andra FIFA nominees a wɔde baeɛ no, ɔfam na sɛ yɛwura mu yɛ a, deɛ teɛ ne sɛ notable ones a ɛwɔ mu no, yɛwɔ best FIFA Women's Player of the Year nominee, wɔn ɛde bae, na wɔn fa Sandy Baltimore, wɔsi kan ɛde ma team from sɛ Chelsea. Ɛno akyi, Natalie John ɛbɔ ɛde ma Chelsea. Wɔn fa Aitana Bonmati, wɔsi kan ɛde ma team from sɛ FC Barcelona. Ɛno akyi, Lucy Bronze ɛbɔ ma team from sɛ Chelsea. Wɔn fa Mariana Caldentey, wɔsi kan ɛde ma Arsenal. Ɛno akyi, Temwa Chiwinga, wɔsi kan ɛde ma Kansas City. Afei Dina Kadig anaasɛ Khadijatu, wɔsi kan ɛde ma Olympic Lyon. Wɔn fa Mechi Dumone, wɔsi kan ɛde ma Olympic Lyon. Ɛno akyi, Patrick Gujoro. Russo, wɔbɔ ɛde ma FC Barcelona mmaayewa no. Wɔn fa Lacey Herb, wɔsina ka ɛde ma Olympic Lyon, ɛna afei Lauren James ɛbɔ ɛde ma Chelsea. Wɔn fa Chloe Kelly, wɔsina ka ɛde ma Arsenal. Wɔn fa Ewa Pajor, wɔbɔ ma Barcelona mmaayewa no. Ɛno akyi, Barca ɔmo mmaayewa no, ababaawa a yɛfrɛ no sɛ Claudia Pina, wɔn nso anya nominee. Wɔn fa Alexia Putellas, wɔn nso ɛde bɔ ɛbɔ de ma Barca. Alessia Russo esina ka ɛde ma Arsenal, ɛna afei Lee Williamson, wɔn nso ɛbɔ ɛde ma Arsenal. Nti wɔyi ɛyɛ nominee for the best FIFA Women's Player of the Year, ɛna mede wɔn nsɛm ɛde ama wɔn no. Ɛno akyi, okɔ men's best, anaasɛ wɔyi ɛyɛ FIFA Men's Best Player of the Year. Wɔn fa Paris Saint-Germain wɔn aberante no fɛn Ousmane Dembele. Ɛno akyi, Achraf Hakimi ɛbɔ ɛde ma Paris Saint-Germain. Wɔn fa Harry Kane, wɔsi n'akan ɛde ma team ɛfam sɛ Bayern Munchen. Ɛno akyi, Real Madrid player na yɛfrɛ sɛ Kylian Mbappe. Wɔn fa Nuno Mendes, wɔn nso ɛbɔ ɛde ma Paris Saint-Germain. Cole Palmer si n'akan ɛde ma Chelsea. Afei Pedro Gonzalez Lopez, dodoɔ no afrɛ no Pedri, wɔsi n'akan ɛde ma Barca. Raphinha ɛbɔ ɛde ma Barca. Mohamed Salah si n'akan ɛde ma Liverpool. Afei Vitinha ɛbɔ ɛde ma Paris Saint-Germain, ɛna afei Lamine Yamal esi n'akan ɛde ma team a yɛfrɛ sɛ FC Barcelona. Eti wei ɛyɛ the best FIFA Men's Player of the Year nominee, ɛna ɛho nsɛm no mede ho nsɛm pii na ɛde ma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Ɛno akyi, best FIFA Women's Coach of the Year nominee, FIFA foɔ no ɛde bae, na ɔmo fa Chelsea coach a yɛfrɛ sɛ Sonia Bompastor. Afei ɔmo fa Jonathan Gerrard, wɔyɛ Olympique Lyonnais wɔn coach. Ɛno akyi, ɔmo fa Seb Hines, wɔyɛ coach ɛde ma Orlando Pride. Afei Renée Ziegler, wɔn ɛyɛ coach ɛde ma Arsenal, ɛna afei Sarina Wiegman, wɔyɛ England mmaayɛ ɔmo coach, ɛna wɔn ɛso ɛde nominee ɛma no nano pɛi no. Hyɛde wo nsɛm pii na ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Afei best FIFA Men's Coach of the Year nominee, ɔmo fa Javier Aguirre, wɔyɛ Mexico man ɔmo head coach. Ɛno akyi, Arsenal coach afɛn sɛ Mikel Arteta, wɔnya nominee. Wɔn fa Luis Enrique, wɔyɛ coach ɛde ma team ɛfrɛ sɛ Paris Saint-Germain. Ɛno akyi, Barca coach Hansi Flick ɛnya nominee. Wɔn fa Chelsea manager fɛn sɛ Enzo Maresca. Afei Roberto Martinez ɛyɛ coach ɛde ma Portugal wɔn national team no, ɛna afei Arne Slot, wɔn nso ɛyɛ coach ɛde ma Liverpool. Afei the best FIFA Women's Goalkeeper nominee of the year na anaasɛ nominee wɔn de bae, na wɔn fa Gotham FC wɔn goalkeeper fɛ sɛ Ann Katrin Berger. Wɔn fa Cata Coll, wɔyɛ goalkeeper ɛde ma FC Barcelona. Afei Christiana Endler, wɔyɛ goalkeeper ɛde ma Olympic Lyon. Wɔn fa Hannah Hampton, wɔn nso ɛyɛ goalkeeper ɛde ma Chelsea. Afei Anna Mahaus, wɔyɛ goalkeeper ɛde ma Orlando Pride. Afei Chimaka Nnadozie ɛyɛ goalkeeper ɛde ma Brighton and Hove Albion, wɔfiri Nigeria. Ɛna afei Fallon Tullis Joyce, wɔn nso ɛyɛ goalkeeper ɛde ma Manchester United. Afei the best FIFA Men's Goalkeeper nominee, ɛno nso wɔn de bae, na according to FIFA foɔ no, wɔn fa Alisson Becker, wɔyɛ goalkeeper ɛde ma Liverpool. Ɛno akyi, Thibaut Courtois, wɔyɛ goalkeeper ɛde ma team a hyɛ fam sɛ Real Madrid. Wɔn fa Man City goalkeeper fɛn sɛ Gianluigi Donnarumma. Ɛno akyi, Emiliano Martinez ɛyɛ goalkeeper ɛde ma Aston Villa. Wɔn fa Manuel Neuer, wɔyɛ goalkeeper ɛde ma Bayern Munchen. Wɔn fa Arsenal goalkeeper fɛn sɛ David Raya. Afei Yann Sommer ɛyɛ goalkeeper ɛde ma Inter Milan, ɛna afei Wessel Szczesny, wɔn nso ɛyɛ goalkeeper ɛde ma team a hyɛ fam sɛ FC Barcelona. Nti wei ɛyɛ andra nominees a FIFA wɔn de ba yɛ nano pɛɛ nea ɛde ho nsɛm pii naa no ɛde ama tiefoɔ nyinaa ɛwɔ show no so live on Nhyira 104.5 FM. Na away from hɔ no, ma mentoa so na yɛmmra Africa. Na woba Africa, yɛnim sɛ Nyame yɛ adom a, ɛnkyɛ yɛwɔ event bebree a ɛba so ɛwɔ Africa yɛ continent yi so. Na baako ɛyɛ, Nyame yɛ adom a, AFCON a ɛba so from 21 December this year ɛkɔpem 18th January next year, na ɛba so ɛwɔ Morocco. Morocco fo no ahyɛ aseɛ bɔɔbɔ mo paa, na yɛnim sɛ AFCON ɛbɛyɛ great. Na mmom Nyame yɛ adom a, 2030 Morocco man no ɛyɛ co-host ɛwɔ World Cup, na ɔmo ne ɔman a yɛfrɛ mo sɛ Portugal ɛna afei Spain ɛna ɛco-host 2030 World Cup. Na Morocco fo no ahyɛ aseɛ ɛboɔ ɔmo ho paa. Ɛna anɔpa yi, report a meme nsɛ ka from Morocco ɛne sɛ second stadium ɔmo awie, na wei ɛyɛ Ibn Battuta Stadium ɛna Morocco fo no awie. Na according to Morocco fo no, ɔmo sɛ ɛyɛ the largest stadium a ɔmo asi ɛwɔ Morocco, na ɛbɛfa nipa 75,600, na kyerɛ sɛ ɛyɛ the largest stadium ɛwɔ Morocco. Na ɔmo sɛ renovation no ɛyɛ modernization, na kyerɛ sɛ ɛyɛ modern day stadium ɛna ɔmo asi ɛwɔ Morocco. Na according to Morocco fo no, ɔmo sɛ wei no ɛyɛ hospitality, ɛna afei skybox seat ɛna ɔmo ayɛ ɛwɔ hɔ. Na ɔmo sɛ ɛbɛ transform venue no ama no ayɛ specifically for football. Na kyerɛ sɛ first na yɛtumi etu mirika nyina hɔ, na mmom sese tartan track no nyina ɔmo ayi ɛde afiri hɔ, nti ɛyɛ football nko ɛne yɛbɔ ɛwɔ Ibn Battuta Stadium. Na ɔmo sɛ yɛmfa nto obianom sɛ ɔmo amena ɛrekye international level, na kyerɛ sɛ wokɔ Europe ɛsɛ Santiago Bernabeu. Ɛno akyi, Camp Nou ne stadium akɛseɛ ɛwɔ Europe a, ɛte sɛ deɛ waba IBN Stadium ɛwɔ Batuta, Morocco no. Saa pɛpɛpɛ ɛna ɛte, nti Moroccofoɔ no ahyɛ ase ɛrebɔbɔm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Nyame yɛ adom a 2030 World Cup a ɔmo host no, biribia bɛyɛ kama ɛde ama Morocco man no. Na yɛmfiri hɔ, ɛsiane sɛ AFCON ɛbɛba so. Na yɛka AFCON nsɛnsɛm no, sɛ Nyame yɛ adom na sɛ yɛbɔ Morocco AFCON wei wie a, Nyame yɛ adom a, AFCON a ɛdi so no ɛyɛ 2027. Na 2027 wei ɛyɛ first ever ebi si ɛwɔ AFCON, in the history of AFCON, ɛsiane sɛ deɛ teɛ ne sɛ yɛ mmɔ AFCON ɛma three countries ɛnhost da. Wei ɛbɛyɛ first time a ebi si 2027, ɛsiane sɛ aman mmiɛnsa ɛna aka ɛde abom. Baako ɛyɛ Kenya, baako ɛyɛ Uganda, ɛna afei Tanzania. Na ɛyɛ historic paa. Na wei nso no ɛyɛ for the first time since 1976 a yɛbɔ AFCON ɛwɔ East Africa. Na the last time ɛbɔ AFCON ɛwɔ East Africa na ɛyɛ Ethiopia, 1976. Ɛyɛ Morocco man no wɔn ɛna gye saa AFCON ɛde si wɔn nan so. Na ɛbɛyɛ 70th anniversary ɛde ama CAF, ɛsan sɛ CAF ɛhyɛ ase sɛ wɔn bɔ AFCON sɛ 2027 na ɛduru bɛyɛ sɛ 70 years, nti wɔn bɛdi anniversary. Nti ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. 2027 AFCON ɛbɛba so ɛwɔ Kenya no, ɛna afei Uganda ɛne Tanzania no, ɛyɛ anniversary ɛde ma CAF. Ɛna anɔpɛ yi no yɛde wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Nyame yɛ adom a, next week ɛna Africa yɛ play off ɛba so. Na wei ɛyɛ qualification a aman no bi ɛbɔ ɛde akɔ, Nyame yɛ adom a, 2026 FIFA World Cup a yɛbɔ ɛwɔ United States of America, ɛno akyi Mexico ɛna afei Canada. Na yɛnim sɛ Nigeria ɛne Gabon ɛna ɛbɔ ɛwɔ semi final. Na andra ɛna CAF ɛde bae sɛ wɔn a appoint South Africa wɔn referee fɛn sɛ Abongile Tom. Na bɛhwɛ yi, wokɔ Nigeria, wɔn atwa bruta, ɛsiane sɛ wɔn gye die paa sɛ wɔn ne South Africa man ɛte adoa nwoma so. Nti nka sɛ CAF ɛbɛ appoint referee, ɛwɔ sɛ wɔn appoint referee one wɔyɛ competent, ɛno akyi referee wɔ experience na wɔsɛ yɛ neutral. Nti wɔn nte aseɛ sɛ CAF foɔ no wɔn appoint Abongile Tom. Na wɔn se deɛ sɛsi a na bɛkɔ de ahwɛ a, wɔn bɛ protest ɛde atia na wɔn asesa referee sɛdeɛ bi a officiating ɛbɛyɛ kama wɔn game against wɔn yɛ from sɛ Gabon. Ɛno ɛyɛ Nigeria nsɛm kakra. Ɛna anɔpɛ yi efiri hɔ bɛn na anɔpɛ yɛde ho nsɛm pii na ɛmɛ tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na deɛ tie sɛ andra FIFA nominee na wɔn de baa so no, wɔn kyekyɛ mu na wɔn yɛ bi attackers, defenders, ɛna afei goalkeepers ne nyinaa wɔn de ba midfielders nyinaa ka ho. Na wɔhwɛ attackers no mu din a, yɛwɔ Atletico Madrid wɔn attacker anaasɛ wɔn striker fɛn sɛ Julian Alvarez. Ne din nim na ɛnwa wɔn ayɛ paa, ɛsiane sɛ wohwɛ attackers na wɔn de baa na Bradley Barcola, Dembele, afei Desire Doue, Serhou Guirassy, Harry Kane mu nyinaa wɔ, Messi mu nyinaa wɔ, Cristiano Ronaldo mu nyinaa wɔn akɔ mu anim. Na mmom wɔn nso nyinaa wɔ mu. Na mmom aberanteɛ fɛn sɛ Julian Alvarez ɛno da wɔn bɛm. Na ɔkɔ Atletico Madrid, aberanteɛ fɛn sɛ Nicolas Gonzalez wɔsi n'aka ɛde team ɛfam sɛ Atletico. Wɔsɛ wɔn te ase, wɔne FIFA fɔ no ɛnyɛ adwene sɛ wɔn de attackers aba na Atletico Madrid wɔn attacker fɛn sɛ Julian Alvarez anim. Na wɔsi wɔka ama obi akyerɛ sɛ ade na wɔn de ba ɛnyɛ fɛ. Na FIFA fɔ no akyerɛ sɛ wɔn nim deɛ wɔn yɛ football nankasa koraa nso wɔn nhyɛ nte aseɛ edi. Nti ɛna wɔde attackers bebrebe sɛ bɛba na Julian Alvarez anim. Eti Nico Gonzalez wɔsi wɔne FIFA fɔ no ɛnyɛ adwene. Ɛno kakra fi Atletico Madrid aso ɛɛba. Na El Clasico ɛba so, ɔsi ɛpɔn no altercations ɛba so. Na altercation ɛba so na ɛyɛ Real Madrid players ɛna afei FC Barcelona players. Ɛnɛ La Liga president ɛfrɛ sɛ Javier Tebas wakasa. Na Javier Tebas gyidie pa sɛ ɛnoma no ɛkɔɔ so no ntwa yɛ sɛbi ɛma La Liga no animonyam ɛnkɔ soro. Na ɔgyidie paa sɛ ɛyɛ El Clasico nko ɛna nneɛma bi sɛ ɛbɛsi, ɛsiane sɛ ɔfa other fixtures ɛwɔ La Liga no mu, sɛ Celta de Vigo ɛne Espanyol ɛrebɔ, sɛ Celta de Vigo ɛne team ɛfam sɛ Atletico, Villarreal ɛne team a yɛfam sɛ Real Sociedad ɛbɔ, ɛnoma bi sɛ nhu ɛyɛ El Clasico nko a. Wɔgyidie paa sɛ ɛyɛ the last time a ebi bɛsi, ɛsiane sɛ ɛtarnish images of La Liga. Ɛno ɛyɛ Javier Tebas, president ɛde ma La Liga, ɛna de sansan ato dwa. Na ɔbɛka sɛ andra mbɛyɛ story ɛde ma sɛ Nyame yɛ adom a, ɛnɛ Barca wɔn bɛ return ɛde akɔ Camp Nou. Na akyɛ yie pa sɛ ɛbɛyɛ sɛ 800 and something days a Barca wɔn kɔ Camp Nou stadium. Na ɛnɛ Barca ɛkɔ Camp Nou. Na mmom Camp Nou na wɔn kɔ no, ɛnyɛ ɛnɛ ɛna sɛ ɛnyɛ official game ɛna wɔn kɔbɔ. Wɔn ɛkɔ training. Na training na ɛba so deɛ, mímí sɛ kan sɛ yɛwɔ players bi ɛwɔ Barca. Wɔnim sɛ Richardo wɔn ɛnan kora ɛnsi. Camp Nou pitch no so da. Na ɛnwanwa yie paa ɛsiane sɛ Barca wɔn firi Camp Nou no akyɛ na Hansi Flick coach no ankasa no wɔn ankasa wɔn abɔ ɛwɔ Camp Nou da. Ɛwɔm sɛ wɔde teams aba Camp Nou abɛwene, wɔde teams aba Camp Nou abɛbɔ ɛde atia team a ɛfam sɛ FC Barcelona, na mmom sɛ ogyina dugout ɛwɔ FC Barcelona ɛkɔkyi Barca wɔn kɔ hɔ da. Ɛno akyi Pau Cubarsí, yɛwɔ Fermin Lopez, Dani Olmo, Gerard Martin, ɛno akyi Marc Casado, Marc Bernal, Roony Bardghji, ɛna afei aberanteɛ no afei sɛ Duro, wɔn nso wɔn ɔbɔɔ ɛwɔ Camp Nou Stadium ɛna anɔpa yi no. Yɛde wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so na wadaro fa second images no ɛto so ɛde ma me. Na ɛnɛ Barca se stadium ɔmo mmienu nyinaa ɛkakra bi ɛna ɔmo bie, nti sɛ woba Nhyira TV ɛwɔ YouTube adeɛ wohwɛ no ɛyɛ baabi a Barcafoɔ nso ɔmo bɛbie ama supporters ɛtumi abɛhwɛ opening training session a ɛnɛ Barca ɔmo yɛ. Deɛ mɛmɛ sɛ kan sɛ ɛbɔ 11 Central European Time a ɛna Barca ɔmo ɛyɛ training ɛwɔ Camp Nou, nti supporter bia no mani kan bɛka kyerɛ wo sɛ ɔmo bɛgye $10, nti supporter bia ba bia no wobɛtua $10 ansa na woanya akonya ahwɛ Barca ɔmo training a Nyame yɛ adoma ɛna nɔpɛ ɛba so. Ɛde wo nsɛm pii na ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na Lamine Yamal ɛkɔpirae, yɛkɔ yɛbɛka kyerɛ wo sɛ ne pubalgia anaasɛ pubalgia injury ɛna aberante a yɛfrɛ sɛ Lamine Yamal ɛkɔnyaeɛ. Na ɛnɛ wokɔ Barca, yɛse Barca wɔn doctor frɛ sɛ Dr Richard Pruna, wɔn ɛna Barca player bi apira a wɔhwɛ no. Na deɛ mimi sɛ ka sɛ doctor no wakɔhu specialist bi a yɛfrɛ sɛ Dr Lassi Lepanen. Na Lepanen yɛse surgery wɔte adwuma paa, wɔbɛyɛ ama ho atɔ sɛ kama. Na yɛse Dr Richard Pruna ɛwɔka kyerɛ Barcafoɔ no sɛ wɔn hyɛ Lamine Yamal injury no a, deɛ ɛbɛma ne ho atɔ ne paa ɛne sɛ wɔbɛyɛ surgery. Na mmom Barcafoɔ no wɔn nso atwitwe wɔn, ɔmpɛ sɛ wɔbɛte aseɛ ama aberanteɛ fɛ sɛ Lamine Yamal akɔyɛ surgery. Na mmom specialist na ɔde baeɛ no, wɔn se wɔayɛ surgery bebree ne nyinaa ayɛ kama. Na ɛnyɛ Barca, ɛyɛ Barca wɔayɛ Barca players surgery da baako, ɛyɛ aberanteɛ fɛ sɛ Sergi Roberto, wɔyɛ no surgery da. Ɛno akyi yɛwɔ other big clubs ɛwɔ Europe a ɔmo players wɔyɛ ɔmo surgery da, nti ɛm sɛ Barcafoɔ no ɛgyidie paa sɛ saa na ɛbɛkɔ deɛ a, ɛneɛ ɛwɔ sɛ ɔmo te ase. Na mmom intention sɛ Barcafoɔ no ɛkuta ɔmo sɛ ɛnyɛ surgery ɛna ɔmo pɛ, wɔn pɛ sɛ ɔmo hwɛ ne nkakrakra sɛ antimi ankɔ deɛ, na afei ɔmo ate aseɛ sɛ aberante a yɛfrɛ no sɛ Lamine Yamal wɔnyɛ surgery. Ɛno ɛyɛ kakra ɛfiri ɔbɛn na nɔpɛ yɛde wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Chelsea ɛkɔ away ɛwɔ Azerbaijan, wɔn ɛne Qarabag ɛkɔbɔ 2-2 nano Wednesday, ɛma kɔfa nsɛm bebree ɛbae. Na yɛsɛ wokɔ Chelsea a, Chelsea hierarchy no mpanimfoɔ no gyidie pa sɛ rotation a manager no a yɛfrɛ no sɛ Enzo Maresca ɛyɛ no saa pɛpɛpɛ ɛna ɔmo pɛ. Na deɛ nti a ɔmo tɔ more players ɛde ma manager no ɛne sɛ ɔbɛyɛ rotation. Nti sɛ woyɛ supporter na wodeɛ wote hɔ sɛ wo ne manager frɛ sɛ Enzo Maresca ɛnyɛ adwena, according to mpanimfoɔ no, adwuma no ano wɔyɛ saa pɛpɛpɛ ɛna ɔmo pɛ no. Na yɛsɛ director of performance ɛne ma Chelsea yɛfrɛ no Brice Cavanagh, wɔn ɛna ɔne Enzo Maresca ɛna mpanimfoɔ ka kyerɛ wɔn sɛ this season no, sɛ last season Chelsea players no apirae paa, nti this season ɛwɔ sɛ ɔmo hyɛ no yɛ rotation ɛwɔ Chelsea team no mu. Ɛno nti ɛna from the start of the season wohu sɛ Chelsea game bi a ɔmo bɛbɔ bia no na ɔmo yɛ rotation. Ɛna anɔpɛ yi no yɛ confirm nneɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Ambra ɛna ba sɛ ɔkɔ Real Madrid a, aberanteɛ a yɛfrɛ sɛ Aurelien Tchouameni akɔpira na bɛyɛ sɛ 2 to 3 weeks, ɛkɔ bɛ sɛ 4 weeks wɔntumi mmɔbɔ ɛfama team a yɛfrɛ ɔmo sɛ Real Madrid. Na deɛ meme sɛ ka sɛ ɔkɔ Madrid sɛsi a, yɛwɔ bɛ sɛ five senior players a ɔmo nyinaa pira: aberanteɛ frɛ sɛ Aurelien Tchouameni, Dani Carvajal, Franco Mastantuano, Antonio Rudiger ɛne David Alaba. Wɔn nyinaa apira sɛ ɔmo ntumi mmɔbɔ ɛfama team ɛfam sɛ Real Madrid. Na mame Hansi Flick yi, Flick adwa paa, wɔse yɛnka ɛma obiara nte asɛ sɛ deɛ ɛkwan a nsɛmtwerɛfoɔ ɛde Barca ɛnam so no n'ani nyɛ wo koraa, na asɛ nkɔfoɔ ɛpɛ sɛ ɔmo keka nsɛm ɛde fa Barca team sɛ ɔno manager yɛfrɛ sɛ Hansi Flick ɔne ne players no ɛnya adwen. Mpɛn pii no ɛyɛ na ne buafu ne players no. According to Hansi Flick, wɔse ɛnyɛ no korɛ, na ntawantawa ɛda ɔno Hansi Flick ɛne Barca players no ntam no ɛyɛ kama paa, nti wɔnim deɛ ntia nsɛmtwerɛfoɔ ɛpɛ sɛ ɔmo destabilize team a yɛfrɛ sɛ kyɛ anaasɛ team ɛfrɛ sɛ Barca rather. Ɛna nɔpɛ yi na ɛde wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na yɛka Barca ho nsɛnsɛm sɛ sɛi wokɔ Champions League no mu a, Barca wɔn abɔ bɛyɛ sɛ eight game anaasɛ four games rather, Barca ɛwɔ 7 points. Barca aka wɔn four games ɛwɔ UEFA Champions League no mu, na ɔn sɛ Barca ɛbɛbɔ deɛ tia team a ɛfam sɛ Slavia Prague, ɛno akyi Copenhagen ɛne ade. Na Barca ɛwɛ ne matches no nyina, ɔmbɛboro 19 points. Na mmom Barca ɛbɛbɔ away ɛwɔ Stamford Bridge ɛde tia team a yɛfam sɛ Chelsea. Wonim sɛ saa game sɛ Barca ɛntimi anhyɛ a, na kyerɛ sɛ ɔmo next three games a aka ɛwɔ UEFA Champions League mu, sɛ Barca wɔn win ne nyinaa koraa no a, ɔmo mmoro bɛyɛ sɛ 16 points. Ɛha adwene yie pa. Ɛba ne saa anhwɛ a, Barca agye sɛ ɔmo bɔ play off. Na yɛse last season team bi ɛte sɛ Leverkusen, Lille ɛne Aston Villa, ɔmo nyinaa wɔ 16, ɔmo nyinaa nya 16 points, wɔn awura top 8 nim. Na mmom this season, according to UEFA fo, ɔmo sɛ ɔmo estimation ɛne sɛ wonya 16 points a, anhwɛ na wɔntumi anqualify for top 8 no. Nti Barca foɔ no sɛ Nyame yɛ adom a, Champions League game a wɔn bɔ ɛyɛ kyɛ Chelsea ɛwɔ Stamford Bridge no, ɛne ɛm sɛ efie wura ntu akrama bɛtu kia ne ke, ɛwɔ sɛ ɔmo hyɛ na ɔmo tumi qualify. Ɛno kakra furo bɛ na anɔpɛ yɛde wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so. Na meka Antonio Rudiger ho asɛm sɛ Rudiger ahyɛ aseɛ, ɛnkyɛ koraa no wɔbɛyɛ available ɛde ma team a yɛfrɛ sɛ Real Madrid. Na andra ɛwɔ gym, yɛhu sɛ Antonio Rudiger ɛtenetene n'apom. Na Rudiger ɛtenetene n'apom, yɛ kɔbu san sɛ chairman na sɛn ɛna wosi hu nɔɔma. Antonio Rudiger sɛ yɛmfa to obi anim sɛ FIFA Club World Cup no amoa no koraa, ɛsiane sɛ wanhyɛ ɛnya good pre-season. Na pra no a wɔpra no ɛyɛ bless in disguise ɛde ma ɔno aberanteɛ fɛn sɛ Antonio Rudiger, ɛsiane sɛ watena fie agyina home, wahome paa. Wɔgye di yie pa sɛ ɔbaa ɔbɛyɛ fit ɛde ma team a yɛfrɛ sɛ Real Madrid. Na yɛsɛ Chelsea foɔ no ɛkɔe sɛ ɔmo pa Antonio Rudiger back. Wɔn sɛ ɔyɛ former Chelsea player, na yɛsɛ Chelsea foɔ no pressure ɛbɔ mo so paa, ɛsiane sɛ tɛma na akyerɛfoɔ no ɛhwie no, Chelsea foɔ no yɛ ɔmo adwene sɛ sɛdeɛ nsɛmtwerɛfoɔ ɛka sɛ Chelsea ɛhia experience player ɛwɔ akyerɛ hɔ no, ɛwɔ sɛ ɔmo kɔfa experience player ɛde ba. Na ɔmo kɔ sɛ ɔmo pa Antonio Rudiger. Na mmom deɛ mɛmɛ sɛ ka sɛ Rudiger ɛka kyerɛ ɔmo sɛ Real Madrid na wɔn n'ani gye paa, enti wɔntumi ma. Ɛno akyi yɛwɔ Saudi club a ɔmo nyinaa nso ɛne gye aberanteɛ fɛn sɛ Antonio Rudiger ho a ɛna anɔpɛ yɛde wo nsɛm ɛma tiefoɔ nyinaa ɛwɔ show no so. Na aberanteɛ a yɛfrɛ sɛ Vinicius Junior, sɛdeɛ ɛnɔma ɛsi keka kɔ deɛ, anhwɛ Vinicius wɔbɛtumi akɔ amena yɛ, ɛsiane sɛ deɛ meme sɛ kan sɛ wokɔ Real Madrid a, wɔn se sɛ Vinicius Junior ansa ne contract ne deɛ a, ɛne ɔmo bɛtɔn no. Na Madrid asking price ɛ €150 million. Wɔn sɛ woyi €150 million to a, ansa kora na nkɔmmɔdie no ahyɛ aseɛ. Less than €150 million, Real Madrid ɛntɔn aberanteɛ fɛn sɛ Vinicius Junior. Yɛ confirm nneɛma atiefoɔ nyina ɛwɔ show no sɛ live on Nhyira 104.5 FM. Na Richardo, deɛ tie no sɛ andra mbɛɛ soro ɛde ma sɛ aberanteɛ a yɛfrɛ sɛ Achraf Hakimi akɔpira na ahwɛ no wamese AFCON no. Deɛ meme sɛ ka ɛne sɛ Paris Saint Germain foɔ no yɛ ɔmo adwene sɛ wɔn ma aberanteɛ no ɛnyɛ surgery. Ne mmom Achraf Hakimi gyidie paa sɛ AFCON a yɛbɔ ɛwɔ Morocco no, ɛwɔ sɛ ɔtumi kɔ bi, na ɔno nso ɛwɔ gyidie sɛ wɔyɛ surgery a, ne ho ɛbɛtɔ ne ntɛm. Enti deɛ meme sɛ ka ɛne sɛ Achraf Hakimi sɛ ɔbɛyɛ surgery sɛdeɛ bɛyɛ sɛ ɔmmese group stages matches ɛwɔ AFCON no mu a, still na sɛ Morocco ɛqualify ɛde kɔ knockout stages a, ɔbɛtumi ɛyɛ available for selection. A ɛna anɔpɛ yi nea ɛde wo nsɛm pii na ɛma tiefoɔ nyina ɛwɔ show no so live on Nhyira 104.5 FM, Richardo. 10:40 na mo sɛ nka mo pɛ hwan? Rudiger? Ah, na ɔmo sɛ ɔmo pɛ Rudiger back. Ɔmo kɔ di nkɔmɔ wɔ Chelsea aseɛ. Nso paa deɛ, mo ni defence na mo nkɔ pɛ defence na mo nso pɛ hwan? Antonio Rudiger? Ɛy, na Rudiger no ɔyɛ player ketewa. Me bam bam me nwi. Ɔyɛ backup o, sɛ yɛ experience na ɔbɛboa nkoraa no. Ah. Sɛdeɛ Thiago Silva bɛyɛ na. Oh, okay. Saa pɛpɛpɛ. Mo ni shame. Aniwuo paa deɛ, mo ni bi nti na mo saa kɔɔɛ no. Bɛrima deɛ osi so a pɛ wo so no wo baa. Ɛdi Rudiger yie. Ɔso Chelsea bebree. Rudiger so kyɛ Chelsea. Bebree. Ɛwɔ kwan ɛwɔ deɛ. Na ɔbɔ Real Madrid deɛ, ɛdɛn na wokɔfa no? Ɔ dabi dabi, wɔn so dabi kyɛ. Sɛn? Ɔso kyɛ Chelsea. Ɔso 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 ɔso. Champions League no. Aberanteɛ no akora na asɛ ɔbu mu ebi anka sɛ ma ɔbɛka kyerɛ mu no. Kɔbɛka sɛ ɛtia yɛ paa. Andy Costa, yɛna ase, yɛna ase, yɛna ase, yɛna ase, yɛna ase. Nhyɛ 104.5.